Ghana man mema mo ha. Mo akwa ya abo aduni. Eye video yi a me ye. Pese mo tag onua baako a ose ne din de Obrempong Kumapem Katachi. Na o ye video ahodo mienu bi. Baako no o kafa asante ho. Sa asante ye den omo ye den omo nye hwe na adanse enya asante ene ayi. Say Obrempong wonsam na wo kan no kure obi mu baabi nanso unnim sede abakosem sitie eyi. Eye me de se wo kan sa asante enye kasa. Na asante no na hyase ene amanse oman na hyase ni nyina ye amansefo ene sekyerefo kwa abrefo ye ka sekyere amampon area ho aguna amampon aguna afigya saa area ho no beposo adwura sekyedumase ni nyina ye sekyerefo ena kwa abrefo kumase area mamponten atwemafo ene wona ekeka ka ho ofin agyafo so ho ene won nyina wo ka bo mu se o enam okon ne enko asom a ana oyawo a na denkyra ede omo famu no enti no person wo yi won ho efri denkyra esom ase samre denkyra no no muni first kurowe dunkwawo denkyra no na wote eben kumase wote adanse famu baabi fise denkyra efri enkyra no eho no okokọ stre adanse hene ekotenaye na emom adanse ni abrantie bi a oye ohene ba eko konya ohaw bi chese okodi mrante wa asem wamfani die a ma denkyra hene bi ise one denkyra hene ahemfo no baako eyire ekohyiae o baabi na kasa ne nsem ekọọso no anye denkyra hene no ene ne dom evde ene wo swai okon wo adanse eso edi won so efa saa bia ho nyina ma ye denkyra samre na asante mai se de wo kana pepepe enti wo fa saa mia na enkura atwa ho ahye wona na wabetena kwa abre ne nyina no na wafa won nyina no mu se mu nyina mo hyemase fise denkyra di enkuro bebre akan se aka abusuya no dodo no a so enti eno na ma wo keka won ho bo mu a mra wo fiti ase so peso ka won ho bo mu na domafo a wote sentre so eto hye won so no ema na wo bri yebo a enya ne ba bi koye enti mra wo pimso se tu baaye na one konfano chebekekere wa asante man no a wo de ko doma so ema doma etu free ho eba aboma etu free boma ebetena abesim kyra ene sunwan fam ho baabi afi wotu call baabi a owi ekokekere doma man no asantefo no ede call denkyra so ekodi denkyra so nkunim to odi denkyra so nkunim ema adanse no de ne ho ode ne ho no nti obeka asante no ho eno ansa na bi esiye se ye enye di ananka ntokwa bi se eba efa osante hini opokuare ene ni nua na nakwache ame ya na oye tachiman sabre buno hene don se ye ka buno a buno da bi ya me ka sa se buno wona na odi buno akonwa no wo ya ayokofo wona nenne ye kan se tachiman adehye wona edi tachiman oman hene akonwa te buno man ni nyina hene
ene ne ye kan se Techiman man hene enti na ono so ni nua ne opokuare na emom won ba a ye fe no bafo pim e kire obeye nkransa hene ena ma bibi ankoso yie ese menteme ho ase bi ebaaye ese du ba bi a ase abufuo bi baamu ena ekofa asa ase me nyina ba bi se na Techiman hene baaye nkyira hene ekobọ bafo pim aso so ena de saa ohaw ni nyina ebaaye ma Asante ede okon eba ni nua Techiman a anase ni nua bono a na o nyina wonye wadwe se nko obeko eso ma Asante ebe fa Techiman ana bono man ne man no fa eye ne dia saa bre no enu achi ansa na Asante akone Jaman Abukofi akon Jaman hene saa Jaman no ero ne fa doma suma dwinim saa area ho ni nyina enti saa entokwa no ene ma Asante ma Brekum ekotena ho ewu adumase ekotena ho a wone saa kwafo ene sampafo kabo mu se doma eswan ntokwa bi anase Jamanfo swan ntokwa bi a no abebo won wuramane eye no kure ekire entokwa bai ema Brekum ede asem koto Asante ani ma no opemwa wanya na de na atie nie sabre na Asante ni hene na wantwi abakonwa no ho a manfo opre tinam so omo opre na wantwi na emu apai Asante ni mu apai wenum pewei entina asumdwie ni ho enti wo hene be na beboa won ano ede omo akokon no because Asante ni hene eno ne kofa asa hawo no eba na nye se na Asante aboditimi se womfa fensen Brekum ho enye saa na tie na emo no kure wo mu nyina ne se na Asante ni hene saa brero enti se ne asumdua ba won tamu a minua megiri se ewose ejai ema omoye owora die ena untimi nso nka se Brekum ben doma enti ade na Brekum woni Asante memu ana woni Ashanti region different from Asante mayon because ahafo enso ka Asante mayon but in Ashanti region eno ye political demarcation ebi America obi ka se ede na papa yi wokan obi nim se doma fo free sontroso no obetena aboma woni nam ba obetena aboma ti boma fo ye doma hene adehye enu nti boma akodi ahafo region a say ahafo region fo no nyina se wo ka Asante man ho eno kire se boma so ka Asante man ho ana dabi enu nti na mfie be miensa enan ni no boma afo mpanimfo no bi ekọ manhia se ni ene doma nyina ye ka wo ho ena doma ase won ka ho bi ba yen de yaba doma hene e de asem no enam loya obribu ahemo so ekọ kan ehunu se dabi boma nka ho enti boma eda so som doma ons baby e wono enti political demarcations no ensisa baby e wo bi som ana ade ba akon so ese uhunu nie se obi ka se osom a ye nyina yeto ye som Ghana e kire se ye Ghana nko ana dabi obi ka se osom a kire se one no nyina na e ka bom atumpon na etoda ya na ebinom ka niam bi a enimu ye nyina ye nim ukọ dumasua wo hen ewo odumase number 1 asase so enti oman hene a ohwe dumasua no e odumase number 1 hene ba dumasua na nkasa no e wo hene wo ho min wogidie se obeye odumase number 1 hene ne brempon
nanso so won say ye ka nana gyan na ye mo odumasu ahene no kura din o nana gyan na no de eye mpontu a woye ena woyire no se oye ama obi ye hunu enti won say dumasu ano ankasa no e wo hene dumasu ano ankasa hye odumase number 1 ase mame musa say odumase number 1 e ho develop to say dumasu ana debi said the crowd the efe e develop but e ho efe say dumasu ana mame nka ne sa debi we say dumase number 1 no eso oman hene no a wo hwe so no ontimi nye ni nyina prekope obefiti ase kakra enti kwan be no obefe so afiti ase ne abrempon na di kurofuo ne wo mo enkoso hene ahemfo no and the best start here di djuma because man hene wo djuma bi a obde be fa ahemfo no bi so no mo aye sa na wo kwa asante mamu a asante hene e wo na man hene enti se development bi o ho a o man hene no so wo na abrempon no so wo di kurofuo enti adi kurofuo no so wo he wo enkoso hene enti nkoso ahemfo no na ewo so motimi ye bibi said ye oman hene na yire ne ho ye ne die na sante hene so ye ne die no sa na nkoso ahemfo no so be ye omo die enkuro ni bi wo asantemamu a develop pa ho efe pa ebi nso so enye kire sen eye wona wo hwe ho ahemfo a wo hwe sa bia no na ye wo adwuma se wo hwe ma na ba so entinya bibia na yede kokosoa opemso enye bibia na yede kokosoa opemso ye wo hene a ohwe ehono na enkuro aman hene ni nyina kabomu a opemso ne de no tumfo ne de na osante hene de ne se ade ye ahensem ewo nkuro a wonyina wone no nyina na suma sikedwa no ena ahensem na okama asundue ba na watumfo se monkohwe na monkuro no monye modem obi ambebo ama nkuro no mwatimi abo medamo ase enti emofra no momehwe ano ne kasa yie ena atemdidie die enye ye nana no mama ye bio no mugusu ye bi e wose ye ne yesua abakosem na yesua de ye betimi aye e de aboa na ye de di wo matemu a ye sori ya sa akota na sori de meboa se nyina yenye Christopher ye nkramofuo enso ni ye di mpanimfu atem nyame som so kire se ye ni agya ene ye nani enti ye nti bibia se a ye musem medamo ase